Ye wi a ye be press released na fei enne ya ye be ko radio so ye wi a ne media for be kasa na obi a wo sa ne ma ne nyina omo ho ban ye nti sa ne ma se esi a wodwan wo ho a ye chi na ye wi ne free se ye nwie mi wura ye e na amampo hene ye nwie ne bibia wo bia ni kwan sa wo ye bibia ebesi de ye be ye ne kwan ayeye ne na wo twe edadie ne programs ahodo aye dede wo kromu ni nyina no ye mfa tablo nto so na kromu nye din na obi abesi kromu no ho se krowura no ko Emuma kwa ba Ebed Masa TV so yenchi ene ya mamre dwumedi so ena bre aso a yede ebre wo medin dia tesempne kwaku ene mene semfi edumasa hema chiame na nafie ntwiwa ena asinkonwa ya yebisua de na enche bia ena nananoma tankonwa womo ewo mampon ya berima osahwede edwurahene edi wonum enim ebesi yura otumfo si tutu ababi o se da sebro o sebunsu mampoma hene yura etina nanom na ebeto odwa no na anodwa da yura sante hene transe no wa hyese yakopon ya domo a wo mo hwe no mo nye bibia emfemfiri ho no mo a ye hwe ni mo se dwa da ebe hyehyeye da anana wo tweda die no bituma koso ewo mampom berema o se hwe die ene nana ajakoma difie ya wo ye mampom mahima ene abusua na no matankonwa atrase edin hyehyeye ababonten no na yebesi hu nkonwa na yesua de edi afri eso ahodo ya wode atoto dwumedi ahodo bi eso ansa na no yenkohwe video no yeba yebesua de yeba sisia be yesa bisa ba bi so say ya bibia be kama yenkonya mane bia wo yewura nim enema bi wo ho a nananom yebesa abomamane akire ebi afiada na yenya fana confirmation na yede betu anim nyame de cha afiada but ebi so wo ho a yebe wa anim akire mu sisi ai emsa no pai yene security agencies ni hia na ohwe nipa dom a ene mpanyimfo ahodo ebeba kurom ha yentime nye abra security for no omonka ye ho nti ye no machia na omakasa akire omo de so omo ye nti omo so ebe confirm ama ye nyame de cha Thursday the number of personnel a womodo mo be ye adwuma wa ha no dodo no nyina beba be kire ye na ahoho ne nanano amahene mpanyimfo e maame no amahema ni atitru e beba no so no ye ntimi nkase omo ba be so ye abra ye nhwe wo mo ene ho ase na me kase no so ye de betum anim na ehu ba bia ye do mo be ko ne ekwan be fa so a ye be feed wo mo nananom ye mama asunsi ye be mama ho ni nyina enti so far so good eniema yedi ye yie anana wotweda no aho akande de plan committee no achichire ni nyina sie ya hyehyɛ ni nyina asie ye maame so bibi kire ye adwene so ye bisa no e ma ne kire ye enti de na ehia ye kese ne se enu a yewura gina asanteman nim e kan se asante anaso obutu asante man akonwa no na kyese wabu ye be a yeso ye ba ye krom ha no ye ma hene na da fom na se yewura gina asanteman nyina butu asanteman akonwa de a de na yeso ye wo mampo ha the planning committee no the consultation with ye maame no ye hu se yeso so ese ye bibi e wo asante mampo traditional area no ni se ayeye ne na wotwe edadie ne programs ahodo aye dede wo krom ni nyina no ye mfa tablo nto so na kronumu nye din na obi abesi krom no hu se krowura no ko wadana ato okwa wonya mai tie se kronumu ye din abraye twen se obefre kurase ebeba nti no muhu ye wa ha ye nsare a chemu mienu na ya ni hoteliers so ahia hotels a omo operate wo mampo ha nyina ahia se ya sase so yewura na sase so na motam ye madwuma eje mo mfa so ne ade titi yewura fra ne ntima tuntum tintin dia awo no be start aba me ma me ba kokura do ka jon so obeba Thursday ma me wona eti wono so wona ne tim beba Thursday na se ma me ene kra na beba ye beje o enti no mo so mo nkodwo na mo nkyere ye edan ahodo a mo de beboa ye nya ni nyina ye betimi de sika kotu ade but e fe se mo te da se brasa ase so
na wani ho no mo so mo de bibi bebo afore abeboa nti omo so ahye yebo so kwan bia so omo de edan bebo ebe support ye de asome ya hoho emse man wadaroma ye de committee for no ye ne assembly for no ehia anadwi enu anajo nti ya mo up to Wednesday wachina so wachina na ye Wednesday omo asho say by wachina nwumre no omo yi ni nyina wadaroma emse assembly for na scratch rotro woman you know remove mama tell say nyamebo a wachina nkwesa nwumre no pacho na police panyin so assure say if you wachina kwa the barricades no beba no matake position na if you wachina kwa no security for na sati ayadwuma enti no yetimi hu agitum say yatetare nyama ne nyinya sia nyaminti bibia be kama na nwane mponche ne ade yewie a ye be press released na fei enne ya ye be ko radio so yewie na media for be kasa na obi a wo sa nyama ne nyina omo ho ban yi enti sa Sanyama se esia udwan wo ha ye chi na ye we ni free tete no sa na ye na nanu che nya bimfa ye nya binye pusi o fa ni ya bu ada tete no na ye so a ye che yimfie no sa na ye nim se ye na nanu no mo ye se ohene kase free to a ana panyin bi wo krom na ofree to na wudwan ba ye chi ne ku no rekwa police nchi ye free nti no so ye Rebecca announcement no say we dey esre ye mpa ba ansem bia nti wo a wo unwa ne onantwie no ka wo mo hyedem so that ye no unya problem bia na what da no ye the best press release no say store bia emie store bia enya adwuma wo ha sei nti na no so ye pese ma committee central committee ne ya we say there ekopem no nkro no ye betra fie mu ha na ya pege mu akonom aduro akonom koko bi aba na awia no ya betra ahase enti ye be ye nhihye na atrotro ba bia panyi bia betna na enam se mpanyimfo beba nti ye besre nananoma nidie kwa so oba ba bia odin bo no na wa transidin because amanhene ne mpanyimfo atitiro baba ye disrespect obi a ba bia ni so ontra ne ye fa nkotra ba bia wo deserve say so otra protocol no do betra ho amana ye kama ti esrema ni de kwa so mention no so mai nananom de for video no na ye kwohwe ye no afei ye tiesim na ya fansem no mako na na fie ntwiwa eyesemfi eduma sahima chiame nana machin ya me de pacho yensem fata ohoti sei adum ya mosumo ho ye de akopon adum ho ye radiase de dikan monka fra mamu yako ye da ase yo ye shase de na ye di free ehyehyeye se ame no kasa obutu mampon manhene akonwa ewo me chef kesi ne senti mampon na maten akonwa so aye ne saa ehyehyeye ebekoso na me yadme free juada enne ekosi juada enne juada na emu kwa no ehyehyeye da no edi ni mu no se de besi akona yebedi ho enkomu ye di kan enso mo di to dwa bi ne se dwumadi ahudo nyina ode onsa to so se my maso they were worry they were where you be they were you see the question the kind say na simbi say the kind say ye ne ya share yi da awie no ya irade ya betom ye be ye ne dey me da se pa ya no kre ya na empre bebre no de na nanom agidie kopem no ya na a Christopher kura agidie nro okay because na nanom agidie kire ye se obi wu a asamado wo man sofo nso be ka kire wo se nipa wu a no wawu okotwen ne ebu naten enu nti se oman hini bi ana wo brempon bi ane na nanom be kon ye de wo momoja tete no se utie enkuro bi abakosema eye na anka ye mse yesoma obi anko wonko debi etwa bi ti yesie bi kura ni mu no so ansa na ekuro no ne nananom unya okay ne nti se bi eburu se bi eson sa abakosem we da kuro ho na ekuro no emu hene no sabe onye dikuro oye wo man hene a yewura sante hene ni ho a
na amampɔhene ɛna hwɛ yɛ wura akyi Sir. wɔde asantema nyina gya na amampɔhene na wahwɛ n'akyi ama no wɔni hɔ a na ne kuro te sɛ mampɔn fikyire mampɔn nkura ne nyinaa ɛyɛ yɛwura na amampɔhene dia na akora kɔ akora na yɛde sɛbe obi bi awu na wodi date no hye ebra yɛwura ɛda fom ya me hu ni sɛ bibia si kwan sɛ wɔsi yɛnsizi wo sɛ yɛma wo nya yi ai amamra ni amane yɛ kwan so no sɛ wɔhen kɛseɛ bi sɛ ewu a medi kan ka sɛ nananom ba bia yɛgidie kɔpem no kristofoɔ kora gidie nnuro hɔ Okay. yɛka sɛ wɔhen bi kɔ akura yɛgidie kyerɛ yɛ sɛ onya mfrate asefo asase so na sɛbe mpere aduasa ahemfie akora yi sɛ yɛwura na amankɔ akodom wɔwɔ ha na wɔnkɔ baabi a yɛbɛhwɛ asɛbe eburu sɛbe ɛsɔn sɛ nyɛ ɔno na ama ekuo bi kwan sɛ mommra ahemfie medi dwuma na yɛwura kora sɛbe wɔnkɔ akora wɔte ase wɔhyɛ dɛm yɛbɛte ani kunkuno nom de awura fie a yɛbɛyɛ deda megyedi sɛ ɛnyɛ ni sɔ ɛnyɛ fɛ enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde wɔ buo ne ani die ɛne bra yɛ nananom bra kyekyere kuro ɛma nɛ ekuro na da ne wɔ man na yɛ akɛse na manfra ba ma obi anso ba obenya ne fa hodie no me de me hu ni sɛ yɛnwie mi wura yie ɛyɛ na amampɔhene yɛnwie ne bibia wo bia ni kwan sɛ wɔyɛ bibia ebesi de yɛbɛyɛ no kwan enti woni ya sɛ wo funu hye fridge na wo de hyɛ sɛ wo bɛyi ni saa bere wo yɛsie na wanyere wo ho amompaye na bere besia woni akonya ɛno nso so yɛ ni die a ɛsombo a yɛde ma na amampɔhene kyerɛ sɛ ne nananom mogya ombɛka gu yɛ no asantema yɛ ni soe Okay. te yɛ ni die pa Nana, yɛnua no Muslimifo wɔn mo no obi film ne ya na ɔmo de nesne sisi a yɛbra ayuyo ɛne mpofunusie nyina yi ɔmo so ɔmbɛyɛ ne de yo ewiase de bibia yɛ bia me wogidie sɛ yɛ wɔ akwanya bia etimi bɔ kwan to baabi ma ne yeye Okay. ɛna wotie de na na adwira hene ɛkana ɔkyerɛ dede wɔ Okay. sɛ ɛna sɛbi eburu sɛbi ɛson me na afia ntwa mete hɔ yi ɛna da yɛ mo ayie so na nso so yɛ nkɔmɔdie me de mfato ho kakra bɛba me ya me maame ayie na ano me mende twa mu etimi nkɔba sɛ me ya me maame ayie na adɔfo no maba ne yɛtete ase edin yɛ nkyerɛ nsa yɛ montwene yɛnya bibia ne yɛte ase enye yi ɛno nti ne yɛde ayie nyinaa ɛto hɔ ɛna nkramofo de nyinaa yɛ nim ne pefe sɛ wɔn mo fonsie nte sɛ yɛnya santefo ɛne yɛnya kanfo etimi de mi wogidie sɛ sɛbe nananom ade ɔmo yɛ bia so mo mfa nya ntietie obi fa ahodie so nananom pɛ yɛ ma nyinaa yie enti sɛ kokɔba sɛ kramoni bi awu nananom nka sɛ na amampɔnye na wawu nti sɛbe yɛfa kramoni na ne sumu ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛde ne to ɔma adeɛ kyɛn nananom bɛka sɛ mo mfa nhyɛ fridge mu nananom de mmara na nhyehyɛ yɛ bɛto sɛ nipa wɔ ha na ekosie funa mo nya ne miɛnsa Okay. di bɔkɔ Makosi aba. mo mfa nkɔ na sɛ mo wɔ bibi kora bɛgoro mo wɔ canopy bi bɛbɔ mo mfa nto because mo funu Okay. ɛna hɔ nkyɛ me feel sɛ ɛyɛ ne deɛ yɛtimi de to Okay. ɛma ne yɛyɛ tia no deɛ me wɔ gidie sɛ nananom mfa ɛno ho nso entietia obi fa ahodie so nananom wɔ pɛ sɛ wɔn mutimi ka sɛ mo kora mo nsie mo funu na hɔ nkyɛ kora still yɛsɛ ɛma mo kwan nanso nananom pɛ wɔn kuro ne wɔn man yie ɛno nti wɔn bɛbɔ kwan bi ato ama nkramofo sɛ bɛyɛ awie no wɔn nso nya wɔ ha Nana, yebetuma bɔ kwan bi so ato hɔ de ama ebi a fane sɛ mampanyin bi aban mu panyin bi MPB DCB sɛ bi afiri mu ɔmpate mu hɔ a ne deɛ no so yebetuma bɔ kwan kakra ma ɔmayɔ ne deɛ no afiri hɔ ana me pa kyɛw da bi yɛntimi mmɔ kwan ɛmma DC yɛ na MP
mede kan ka kasa bi se bi eburu se bi eson na duma san ye ma chi ame na no me nda me ye me maame ayi se wa hwe akanfo ne asantefo a akan ne asante eye yo ye yamamre e ka yamane ye ho e kwan ye be fa so ye no e kire me ye hu se ye wo ya akan ni wo ya bunu ni wo ya asante ni wo firi kuro we so ena enkoba se mampanyin ye be ye na yie na nanom amamu mpanimfo ehimfo binom ye nyina beba ne ye de yensa beto ya no ne ya yedi na nanom nso si ya bra dedewo nti ano de ena sebe empanyin ka asem bi se wo bi na awie bi sa wo ye mampanyina wo bedi akonwa no na nanom atechiri ye nkuro dada ende no kore enu nti no oman ni nyina na eyawo dia na so kuro ni de ewowura edi nti na duro si ya beto aba wahini bitimi kasa amanyokuo we adi anim adi anyambana asem a kire me ana yabuma anim ti nti mi kuro we omunsi ha ma yensia na wo ntimi nkasa o da bi oman ni nyina ye de nti upo umpe ye beba ho na jesu omu kwa adwa atoa ansa na wo manya akwanya enti sabre we ya ye wo ma yewura na amampon hene awu amane maame na amampon hema na ni abo abiam na ni ata kokko wan na nanom se yempedede se frichu akwa na mo be body ye na nanom se munyaibo yempedede ti sa kwanya ne de mampanyine no ti sa wan kora sa kwanya ne wo mawo ne nyine di adanse se nkramofo de eto de bi kro mu kosiefu no a enye bia hunu na be so mo sa so yo a ntehwe ndi no kore akanfo kosiefu no bi kra de blast ban ebi di kete ebi de nwom kro na di akire ne ye goroko ne ye na nanom so se ye mpedede ti ya dan ya be ya mampanyina yie ne ya ye no kokoam ya ye ne tin enye ye ena yenso ya mamre ne ya mane ne bia nkire ye se ya di funu sha fridge ma ye chi tutum de shematwe metimi de shematwen ti bre we ya ye wo mu ne die ye mana mampon hene ne die twato ye ma wo ma hu se ne nananom modjom be hwegu ye ene bra wo mo bebra ne ko mo ko ye kunkum bi no eso abanfaso na ye nkiri mayin so yate ase ti ne die twato ne de ma ye ra na mampon hene na ye nye yi ene dede yo so so nyina ye jai dia ene na sto aye tumi wadaroma nchirimu wo ho ne sei se ye to sto ma na ye di gina ho ama omanfo na ho keka o mo de beba beboa dwumadi aye die no esanse ebibifo wo esu bi wo ye ho eye die wasanka mekopa enso wasa me pesi kakakara enya kakara meko eye kakara meko eye kakara meko enimra na ho so ne awie ye no na emom si atoto sto mu dia ede ade na wo ye ebeko eno so kira mo hu se kuro na wo pesi ka wo mu no kuro ni wura woni ho ye nyina ye gya ye dwumade ye de akode ye nyina egu fam ne yakoboa boada ne ye nyina yakoboa amade omu ye bia ayenkoso ena wahin kase bi nso so wuse ya na mpre bebre ni nipa bonefo de ye hu wura mu di nsamone na mampon hene wanya henketwa se de medi kai ori oman hene ne danchen so ye san na sante hene abedi akire ye nyina ye komanhia ne ye rebetu kwan a ofre no de ni begina dwom de asante man ye hye wonsa na wafra bantema hene wo de kumase ahye bantema hene so nsa enti no mi wogidie sa abrafo beba na sasa na tie dia ya makwan e ma nkrofo bie store ya makwan e ma yedi dwa ya makwan e ma dwumadie bebre koso a nipa bonefo de ho be fra abrafo na dinsemone asha abrafo obi tini stom krom fa se nipa bonefo de ade be drodra ya ni mabo awura ho akosesa no ma o ka se ya mampon hena ye obebie store na abrafo akosesa no ma so bi mpa na abrafo no nyoma nyina ka ho na nananum nyansam no omude ye saade no e de bonipa ho ban e de boa madwumadi omu bedi afa na ne na awotweda ne ho no atimi aye nkoso na amasinto bia ama baabi na wadaroma odwan ne mmoa so omne na mo baabi so die eno na medikia kam
ye wo nkrofo bi omo temantamo omo dwumadi omo ya nwan ya cheche ene ye odwan ye de duku be bona no sesi ya ache no Edenako sa nkrofo esumampon ine sabi eburu sabi eso akora wo kwa ekora no omo mfiri kuro ni mo omo wo mu abrafo beti wo mo nso agu kuro ni ma bedi dwuma enu nti ye beja nwan wo be kora na nananom wa yi ase odwan bi na me no wo boy wura ho enye ni so enye fe ena nipa bonefo nso kra de hu be wura ma be cheche nkrofo nwan ama edini na koda so se ye na ama mpon hene na awotweda mi dwan kese bia na magina nsa me ekoton de akotua me be school fees ama abrafo abeche no yeso na nya abrafo monka wo mu nyina ngu dem bible mu kra no ye wo bia wo ye odi ebuada ebuada ne ni nwan kra wa mie wo ma mo man kwa didi nyina kire ani branso a asante man ye ni abre enwan enkokọ emponche omu nyina nkogubuom na nipa nyina hunu se nne eya asante man ye ni breda okay eno so ka ho yo yanko dana kasa ya hyehyɛ da no asono ira bema se hwede ma yenya ne ntie se ahomachia besi no nkono ana on betena fitiem na wia o mo asan awia dumienu o masan ababiem fiti ahomachia besi no nkono de na yeye amame na mane be na koso amane bebre ekoso esanse wo hempon na wafiri mu ahomache no atututu obekoso eno bebo omanfo nkaye se eye no kre eye ne aye kuro mampon ni wura wafiri mu okay nananom betene fitiem agenchia anopa no sanse ahoho be free achirichiri ni bencheye aba na mo amade no mo na mo se se ne eye na amampon hene na awotweda afa ahoho ebeba no panyina ye beba no obi anti ayi paso yehunu signal bia ahyensode bia kire se ene dwumadi sei ewo ho enu ntina na adwira hene ka se anopa no wo mo betena ase na wo mo agi ahoho efifiri baabi ba na asante hene na bremponfo na brempon mampanimfo na manhenefo na manhemafo ebebe nyina abamufo adikurofo wo mebebe nyina anopa no ananom betena se aya amane atoto atuo agege sa ahoho ni nyina ansa na wo mapagya yemu akopa aduanom yekonom aduane na tese yekokan ya no nananom nso amamre ni amane yakwaso nanani awerho wanyene bia ni awerho nana se yesi mudi ebuada so ebuada ndi yebedi o na nso hwew ye betena ase nonkono ni asole yakonom aduro aduro na ye pala na ase ye biku yekodi koko wanyene bi kurate akonwa so na ne yiri hu a woni kuna dabi okay fi se wanyene ni awerho nananom enti asiem no wo munyansem no kire ye se ye nya wo de otena akonwa so se ekukura wo de ho wo di kromu ya bibia da wabam e de na hawa wudi awerho tinananom ni awerho asem to se de ekura wuni awerho wodi kuna wo ko yiri wo kunu wu a ye po bi gina wanan no wadi kuna na ma sa tinananom be sore na yakope kokobia no na afi ahoho na ba no pa na nyina ya hwe yesiesie wo mu nyina kama na ne dumienu no afi na na awotweda no ye bedi ama kuromu ni nyina to santene dwumadie bi e wo kuro ni mo to santene na ya be ma nananom da aka na wada wo masa de be ko awia na anopa no esun na no me ko me chikakra goso enwe so hema onu osu pa ne ade ohima tumi esu sa ai nananom se be ma nsu na nso de ema be ma nsu na mfiri ho a be ma besu nananom nsu emponka be so wo nsu badwam na nso ya ye nipa asamo no ebitimi hini una ha usu dukumu a enyeye gisepie hwese wo na obedi akonwa hwe na aduma sanye mane na aduma sanye ne se de wo mana montuo enti ya nhwe wo mumienu
empanyin so sintitimudi ya pa na se ni pa mi no ba ko agya no yonko na obeka se nsu sudukum ebeyeye ti eye dan ya obesu ama amanfo nyina hu se no wone ne ba ne ti yie wone ne maame ne ti yie wo na wawu a wo kwa agya no no eha no na ye ma nananom so ahemfo no so omo so mutumi nsu nananom mema nsu nananom mema kura de se nananom aka ato se bema nsu dada di how said you kura o de be hye mu na bema nsu so ade ebe ha wo ba pa mra ye buei mema ya sakra asamne ha bema pa na nso onyame bo atirimodin bi ma mema bema oni bie no na oni su ya koyese wo ba se ma wa abadaye emema ni abadaye debi awutwa ya nkura adamu eno ya abadaye a emma ehunade a ya ya pire ya ho ntem enso bema na ye ne ya pa okay eyimfu bebere su na so o su kura na ye de ntoma atwa ne ho hia na kakra bi bana ni ase nya pepa sa kire se de edi nkan yase bema nsu wasa akwotena konwa so wahene nsu ti bema nsu wahene nsu imi eno be ne den tu be su kura wusu ne kokoam wani anu nti na nananom mema se ye bibi wu ana se bibi ye de hie bi firim na ha wo ma ye we bese na ya to bese no ti se ni siompo ama na obi o ya kan ni eni mama mere eni mama ne ehun se wa we bese de aporo ne kokoso bese ayeye na no ho a ohun yo se nana nani abere nipa wa wedi aha nana be hono mini so aye ko na se wa to bese no na mema ne nso omode no yo nana ye da se sabre no tinamufu okromafo abusua obia kwan da wo so obia etumisu obia timisu obia mre bia na ho emre bia na ho kromani nyina obia wo pe ohene ni bedi ade oya ade ma ne so wani oya ade ma ne ye wo fe ebi mpo awasam kwa ahemfie kwanya na se bo nsu fa so tena so ka asem no nana ye no kore kanfo na bia me ka asem bi free samete se na amampon hene wu me ya me si eja nyansa ni nimde kofom ebe kofom fi se ye kosom wo menhia na asante mai council ye ramampon hene asem bi betodwa ye se nananom man hene fo nsole nkire ya dwen na amampon hene sole se wo kasa ahemfie ho ase de nsuamina go bia so timi se nyansa ni nimde kasa ti se woti ni kurom woti ni mem na we nyina akoso a obesu ti so ni de akwan da wo se kuroma no wo bia woti be kusunana emre bia na ho awia no dumienu na no betena se no ho so twahomfo ni kakra kire dumienu no na no tena se afi na no be genchia dumienu no atututu obekoso bebre afei na ahokwe frechirichiri ni bencheye ekuroma adwuma wo mampon kronim awo munyina beji asase ewo yewura yewura nsem oma wo makwanya obi wo kro beji asase ni wia na wo san hia afutu a wode beye na adwuma oma wo mu bie wo munyina ba bechia na afei wo ma beto awewam o bechia no na wo to awewam ebi mpa eduru na na yi da na sebe mfato ho ebi ana wo menchini ye bebere obetimi di aboa yiye no nyina wo beda na di ama na nanom a yayi committee a yeda yi na no ebe hwe ne yatoto ye wurachi akora na chi kura no o ma hu ne nyina awia no se awia ne die na nanom betena ase betena yi paso agenchia na ahema ne mampanimfo betwa ne ho ahia abusua ene na nanom ebe ma ne daakana ti awia ne die eye nchia na nanom okoji na amane omugusu aye agenchia nyina nso no na tututu ofisi asanteman de ye de ko na chichira asanteman
eno nti dwumadie bi ebedie bi ye enni bere no ye de tuo ena ma aman nyina hunu se ye de etuo ena kwa ako ti etutoto okoso na nananom nso ya amamre ye genchia sanity akwankra bi afiri mu abusua hodo ne ade ye kwa na wotwede de ase ye hu se kire ensa anase nsuo oman hene de ye betumi de nsuo a kire anaje se wodi sika nko ako ye betumi a kire nsuo ye betumi a kire okay ye betumi a kire nsuo ye betumi a kire nsa ye betumi a kire sika nyina awu se eya na ayi a ye kire nsuo ne nsa no sebe eya na nya ahote se ebia nipa kro ne ho ne te no hwe asante amamre no ebia wode eka but enam se enna asante na ye manfrante no ye bu bibia guso ye de bibia ya fa bibia se we de wo sika okokire nsuo wo sika okokire nsa onyame ya adom na se bonsu eye miwra mampon hene edru se ye yi akoraba fitiam ne ye bebo akora ne ye de yewra toso esiesie no ma adofo na nanom ne mma ne yerenom eba ne ye behwe na ye wia ahoho eba ye behwe wo enne na ayie adane party ye aduane kaka ntete no ka ye nsafufuo eni nsuo eni ye de ma okay na nsafufuo yi ukofa kora na ade kora atoso a be ka cho se kora obi anoma no me na de yale bebra abent me de ayi obi anoma no de eni esa na tete de a yanya na dokodoko wa wu na wutu ano wa papa no no ano mo wade enti nsuo ni nsa ye de bebe ni nyina no na nanom bebo ni nyina no na ma yi da ye de wa de ahwa hoho ama bibia aye kama no adara my dey nko twetwe ne bewie ye no gina wabrewa anemu na ade ase ntwa adwene fisem ne mampanyfo nyina anemu na ajakoma difi mampon hema monsine bibi yo bidasi bebre mira na mampon hema wadaroma wafuna buruburo na afia ntwiwa me na mete me gina mira na admasa hema anemu abrewa kura ye wadamfo pa me kaisa abrewa ebedi akonwa ode ne ko bia bia woton wontima wo kire ne no ma bebre ya komenhia bia so ye hunu odo a eda wo ne na admasa hema entem abrewa merci bibia kire wa mebo me mu ase ma me kafra ya ma woda akna da miri fadue eya esansa ye ne ya komenhia ye nim wodo a eda wo ne wo ba na amampon hene ntem akora kwachi awie kura wugina baabi twen no waso ne nsa eto da kura wo de wonsa hye ne motoom mo kwanyina na mo bo nkomo no kwasem nie obato ofom me hu bia na me raho abrewa kafra na de meka ne sesebe ye ba wiase ye nyina ya ma mom ti ye den ya ye nyina so ye nkom mom mame ebi be kwa ajabi ti mame kafra na ma wuti so na bere we ya bra wadofo ebe hwewo ne ya beboa wo ti abere wa pepo anim ni suo na yenso ye de mpaebo ebe ta wa chise na nanom be ka ho na betimi akora wo ba chi na se de yewura na sante hene ahye wo no be ma wa hoode a na nanom be ta wa chi ne amo ahoode a wo betimi de aye na aso wo rani ti abere wa mi jira na aduma sahima anam ene adumasa traditional council mampanimfo nyina nam esew se yewura kafre buru kafre sha nana anope yedasi nana afia ntwiwa eyesemfie adumasa hima echiame ene ni na bonkomo nyakopon ya doma dadwoada ebesreso ye nyina yenyitwi na yenkomampon kokana nom ho na nheyeda no yintumi enkodi ahead masa tv Midin di atesem hene kweku. Yamumu enitia adeshi.